So yeah, the Batman team na say one day ahosɛpɛ no abra ye de do so no so ye nin common hwɛ sɛ de apomuden mu nsɛm no etie na me wala Alhaji Vision Herbal Clinic so e wa hospital center e ka ho Dr. Penny Aginedwa ono de adwuduro e na e sanyarewa no pɛi yenya wo mo odandue mu ye no mu di nkomo Alhaji ne na brand ye mo akwa be ye na yaro papa eduma na wo ye no se bibia ye bokɔ de e de nyame ase pa da wo Alhaji Vision Herbal Clinic ye hwe na de chi bi enya nipa foforo mo hwe Adom TV e beda wase na ye fa akonya kesi a wo de ama yesu ena no pai obi hwe ye otie bia na obi ntie enka obi hwe ye wo hada otie enka so ba bia da de obusa se ba brand tie bia makọ adwumade be na wodi na de din so de san bi din a obo am gise no Herbal and Traditional Dr. Alhaji Idris opanyi kwanche for me na Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center I wo Accra kokomlemle Adom TV dan kese amikasa mu yachi Alhaji Vision bia brand TV amenya adaje tamina nanom nasemo mutete me amamre ne amane kwan so se de ebra bia esika no enti ayen haban enubna enusine enuanu biaba na twedi amponyankopon da roma ode na me nanom so na nenso ababedi me nsam de djuma eti ma me ne papa me nua ba me nua be ma me ofa ase me wife bia wotie me na no pai ifiri wutrase ebesi wunase a wo how bi aye kwankra edaw so wo de wa anoma dura wontumi nna ebe bia me ka se nua no doctors anim diefo no o ma hwew labs bia ne ho a wonya bia entumi nye de enko edi enti na entumi nko na ano yie na san bedi Alhaji Vision ensem Alhaji Vision say ho me yesunsum ne honamani adwuma nti se bia na wo de ne o how bi ene tachire na entumi nko a meye ho kwan na ma hwe ba bia how no free na ma ye ho ndura eden e de ama no waye hwedi amponyankopon da roma ya ye bebre enye afi na ye eden ye ba betra hwe timpacha dwumadie a metumi di ho no mema doc abubo enyoma no so nyina wi ane de we no so papa me da se ya so ye no se ne papa e kan no ye de bibidro e na edi dwuma e wo ho ti se bia hwe ya na se otie na no pe na se wo ani hu hawa we ba ya so ye ne ama odra obenum eno no hu hia se we be surgery na so operation na de no so emfa nwu ani ni so ba tu benum na afantenim na ye adwuma na excellence wani ni so ama na so ada ho so hwe sa amre ya emfa sempa aye de man fa wani hu eno no sa nso na BP nso ye hu adwuma pa eno so bibidro nipa dodo na ba am se me BP de bia na ekosoro nso ye ma o maduro no ma bon se o memran the next time no na abafem kama diabetes nso sa obi tie sa amre o se diabetes wa no munuru sa so jai no ma na asan ba soro eno so ba hwe ma maduro ma be ba fem kama prostate nso ye hu adwuma nso na infertility so ba anase bemba ma ware a mupa eba a munya bi no muba papa ho a obehwe no ma maduro na monom se ba na anase bemba na mo so matimi awo afa mo ho afa mo ba stroke nso ye hu adwuma nso na spiritual marriage se na papa diga kan ne bo ana wadwuma se ma ware sem ne nyina na hawa no so ba ya hwe ma aduro no ma anase ye hu adwuma e de ma spiritual na ho etimi ato menstrual problem ye nua ma o mutie sa amre amu fichikon how obo ane de na etwetwasi eno so ba ma aduro no ma bibia ebe kama e de ama meja ma papa na ono ankasa attraction yo doc meda wase ebi no bebusa se abibidro na Alhaji se odi djuma ebi no machini ache ya no ma bidro entimi anye de anko enti na entumi nye de enko maka cho se sa djuma we aye ne bibia am ka chem sa djuma we ye nye ne kwa ena se woni mfoma wontumi nye haban djuma no enti ena me kasa esabe edankasi aye bewura mu yi ye ne mpanifo na tena ase nti ye bibia nya bibia de example ansa na ye hu bibia de ne be kwa kosi edankasi aye bewura mu ha me tena me kasa me ye amamre ne amane ansa na me ye den me ba ha enti en haban no so no ya na me bodin e kire e ma mu ehu sibia ade ne siye ena no pai ani hu asema ye kan obi tie me kane aye pege ani hwe ontumi nhwe na ni sie ni wisi any one time obi so de ese tani glukoma na ide abeba so maka cho sen haban no ye wode ani hu adwuma ide e wo ho ye wode utie wo ya ye adwuma obi tem na no pai ni tifa to me pai ne saa wanu penkila won to be nda penkila no so ye adwuma wi na de na san start nti sabi amasabi okasa na enkan de e wonanum e ho haban de e wo ho obi nsano na no ye ntititi onante anu watena se oda no obeso na ye diama ne sisi e de etwe no ebrebia meka se wokọ bonkum na ahya hwe nifa eno bia ne ho onum bie entumi ye de enko e ho haban de e wo ho mi o diabetes no na no pai obi tie mi aka chem se diabetes ni adro BP ni adro esoso ano enti wanum nuo na masesei entumi nko enti wode ho awerho amasade na yi ne fresa sisi obra ne tam ye de enso ye Alhaji Vision say me ne Kristo ni a wotie mi na no pai Bible kase ni dua na ba yemfa haban nsa yare
sa na akọ hadisi bo ye komshene kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono so kan say yare bia ni ho a eni aduru akisi owuo enti ya na me ka chem se twedi ampo Nyankopon de nam na komhyefo no so na omu kan we kire yen no dam Alhaji Vision ananom so no wa hira nhaban enubra enusini so de amaye na Alhaji Vision ka kire se wo diabetes wo BP wo eye problem wo prostate wo koko bi na hawa entumi nko stomach ulcer na hawa typhoid fibroid na hawa hernia na hawa na me simetumi de ahaban ayede asamawa menua Kristo ne kramoni esa onya gidie because twedi ampo Nyankopon asema de aka asem na de ato ene wode nam ye nananom so ene yehye nam tete atempon kwan ne so ya na de eye me den se adansedie koso ene am yekwa na mame bi aba wo se Alhaji Vision machini a na we kram jamba stop a me peka asan ko ba bi fufuro ene abrante bi ka che me se eye clinic bi okokomlemle mahu nipa 4 an ma kɔ hɔ anne omu ho ato mu te ma me ne fa dropping ene ofrɛ me na oyɛ de obae entia na me da twedi ampo Nyankopon ase ebinom dem TV so ne edi adanse me se adansedie ne de wa na oyɛ de ebekɔ ma ka kyerɛ se aha me te kasa yi eduba bi kwa ya me mpese me de meba because adansedie efri amanone ne Ghana ha gyina de eba eti na no pa ma me ne papa bia na otie me wo ne Ghana ha ebia wo USA na wotie me ebia wo Germany na wotie me wo Holland, Amsterdam, Netherlands, wo Spain, Italy, wo France, Denmark, UK, Belgium, and I would tell me wo UK side Honswa, come fatu yim. Me ne mo na ye djuma ebrebia maka cho se sending no ne den e de kɔ hɔ abrebia. Eti ma me ne papa would tell me wo akwantuo mu an wo eye problem. Odi oma nkɔ yie ma obi atu kwan woni pipesa obeba fie. Watena akwantuo mu so wo so woni hwee. Onye japade bia so Ghana. Enti wo ta akwantuo mu ho abewu. Alhaji Vision said, odi an so obefa number no screen anim na wa frɛ me. O how ne amane bia da wo so a entumi nkɔ. Wo de ne diabetes entumi nkɔ. Eye BP bi ne ato ama wo. Maka cho se ifie japade bi ho nti no. Yato yare bi ato so. One year, Sabidan Cassia Timmy, Ubetimi aton, Bebre, catch me Alhaji, na me ofie o Kasua maton, Kumasi de maton, Tema maton, and so Metimi and fan Sami Hoyare, a bit more to Kwako India, or Mako China, anye ye, Makacha said, I quite say Oko Kumasi. Now, instance over Fachimota, now Nam Kasua, Obe Brown San Wako, you are not much more than Obidwa de Ejao. Into Alhaji Vision catch him said, Misha dear, me spiritual checking. Inti Makacha said, Ajuma ye ho akwankyere wo ho se yare bi na hawo na entumi nkwa a mehwe ho kwan ho akwankyere wo ho wajuma bi a wo ye ho akwankyere wo ho se wo ye footballer ho akwankyere de wo ho bi sa Alhaji Vision media boy ma boa me TC park so na me na mabudu masamba fie enko ye nye de ma me na wo ka so obi a wo bo a wagidi na wo ka so wote wo kwa obi a ho asebe ne ma me ne papa bi ta na chi enti wo de na ye bibi okoso wo de time bia na wate aye de asan oba bi tem na no pa yesi na wo ho kwan ontumi nye de enwo obi so kwa wagima na ide na sei be ma bi so hu nsu ayemre Alhaji Vision se kan wakoma fatu yemhwa dre ekutami sa wo ye oba maka cho sesa abayifo na si wa wo ho kwan ya na ye nkasa bebre because ye nim ye tumi ye ene nim de ye ka bayifo ni tumi wa Alhaji Vision e bakrene etimi nua ba me nua ba mama me ne papa wutemi na no pai an bayifo ase waguma bayifo ato BP ama ya to stroke na de ama ho ya to hernia bi ato so maka cho se benye hernia operation menye koko operation and menye fibroid operation agenti na make kasa sabe impanifo bubese se ni fra ni kasa obeto boabowa na ni nasi bo so koko hernia fibroid akwese dua ye twa so sabe se we dua na se wutwa so sorry the hiri na ofom no ebetwe nsua madua na fifa ba dua foforo nti Alhaji Vision ka kire mo se saade omane nyina obi a waye koko operation obi tiem na no pa sabe ogya ne na ya emoja de ewom nti aso ne sisi ye ne ya ama na ni sie ne bisibisi ani ho aye kan efa ye koko ya wo kwan asi efa ye koko na makacho se obroni ni koko ya abibidro so amamre ne amane nti efa na obenya koko no papa yen haban enubra enusini e makomako 7 a betima so wo eye problem ubi eye problem severe body pains bia koko dia ma wa entumi nko obi ho akoko na fifi no nti okotwai asafi baba Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center e wo hefa akra koko memle Adom TV dan kese na chi mama ne papa wo tie me bia na wantimi amfa number no screen no nti so number wo me na frɛ me 0242 812 426
0242 0242 812 812 426 426 and 0558 0558 58 58 45 45 59 59 and 0502 0502 187 187 178 Bacha mi wakra and a Kumasi nti bia wo hwe me firi Sunyane Oboase wo hwe me firi bia Takwa Brekum Domahinkro na wo hwe me Tachiman na bia wotie wa obeba Kumasi Agrikensima Nana Boadu Junction se woduru ho no ma wo de gina ho na me mankola je de MFAW Accra Hanso no bia wo wa Shaman na wotie me bia wo tema afienya asomanya bon yes dohwenya omo hafo ni wo dia no so be fa number no wa frɛ me wo de wo frɛ na wo fa number na wo frɛ bia wo sia se wontumi na tia me manager atuka abefawo ya hwe wo wie se besa akwasiwa make sure se wobenya ka akoba bia wo ye den wo free buy no yes yes enti no we dey high dodo akonwa ba akofo ntaso nche enti bra no ye de ekọ ebi nso wa kire wo ye de mbeba wo frɛ enti fo ye de emfrɛ se koko bi na hawa maka se koko aye kwankro ene da wo so a wo de frɛ me wo de anso be fa number no na wa frɛ me hwe de amponya kopon da roma so bo modi na be wura kwa ye be show kama that's papa Alhaji Vision Herbal and Spiritual Center and then so my babetre we eye bibiduro no on de sayarwa no ntino numbers no fra na no wodi enkomo me de won say nkomra ba ko bi nso ho ye ba ebeto so